eto yamani boni ba wa bedu anim se ade eduro ne de esese mpanifo etimi hye na emoa bi wo hono a ye de ebre wo mu bi amaja sisi ya me yiri ne me pe baabi a me tumi de we ato hada e se fa mane faro nyame na ye adum crash e pie free ite bi a me hu se daye kuku na behwe ne ho agban video tie se baabi e ka kona no de enya de nyame so pe no wo ye ko animu akwo ya so dan gogoro sa sore no de condemn dan ni nyina bu enkonya ya ntwene ye mfidi ewom e ni nyina ebu aye fa pin kra wo menye timiti enzam kra ni tietiem zen tan mi yese ni pin so na de wan frama ni tie ne de na de a mitimi apie se fa nsem frama ne ko fom kakra no na je idimirika ko bi ankura no de duande de ba ko pene kan kula ko achi ba nyame adom e bi antimi wo impress aye ba no pe de ne ho ye abusia wei eyo manfo binimu a womo eho aka ewo enura ensuo ne mframa ya ehwiegu ye ewo atwuma mponua mansi no emu eyo oboase krum na wote wo monka no achi assembly member ya owo oboase krum electoral area onyanfo Alexander Kwesi yebu anso edito yamane bofo no animu se asemi timi akobo atoyenchem aboafo agina tukuo no nadmufo yabo mamane ene abo mansi krache so amane se de aye ne de wo mo empenie ma huduo bi ene relief items bi ne ye de ba beboa asosa nkrofo no asena wose watu ho na modada Mwachine famu ho ana me committee for mo boase krum ete mahoma mu se we ne bi esi wo boase krum because metutu anamon bedu ye na ani enyan adan be se enson a soro dan mienu eka ho eso nyina apa aso dan nyina ho ikura de ni nyina bugu form a we ne hwe a enyeye nipa be se enum ana omonya ba bi ana na akoya re ho sempa emso me frɛ chief honorable Ishak we DC e watwampo no ebona mane emso anso ha mebo nadmu coordinator amane honorable Alaji ezo amane a sabri abeno kase omo enyina bebe situation na omo ese omo de bekwa ban mu na afi yahwe ne ebefiri o aba ne se ne ebehia mwa ebesere se obi entwa nani emfamro obo asikum na omo nya yadom omo edan abubu ene omo de so apa no se nsuo yi ebeto aso ato a na ese omo nya ba bi enna to meboa se ne be ya omo so bi nya ba video muti ato Alexander Akwesi yeboa wono na ya assembly member ewo oboase krum electoral area woni yamani boni ba wa beidu enedi sa enkomoyi abusuama yanko agona sweduro hye nso se TV ne so live ho se ye watikopo no ofra screen no ni nyina unya en wo live a na SOMPA dumienu kase obra kire senior high technical school ana fe sweduro School of Business so busufo brana sports festival ekwaso agona so edu awon de sese so ekoko wie asuafo no bi ekoko bro baako na wo mo so camera si so eye video ere toto talk no so ewie ya mpenimfo nso ni ba ho a wo mo so mu asam no enya nkote nai enura agona so edu court no kwa asetena ema wo mo frey wo frey no na Benedict apia woni Bilal Mohammed ye de wo mba begina adakam na bra wo modern chansa no esesabo a wo mo na ekwawie no na court hye se wonu muntua 10,000 Ghana cedis se be de ye de ato wo mutiri so no eno achi no wo mo a ejina chire se ejina mudifo no nso mienu saafo na obese wo mo ajapade ani hunu na ye hwe won so a ye behu won ewo mu se de ye de boy nyina no asam ne se won bo mutirim se won be bone ewie ye no nso wo maka bom atimi adie bi empabro nanso wo mo de mo obone nyina no wo mo so wo mo ni hofo enti his worship Victor Kusi wotina agwamu a wotie nkrofo yensam a wo mo keka wo ma no boso no a na wo hye se ene se ye de sa 10,000 Ghana cedis na to wontiri so no nyame de che a ofoso boso me ne da to so dadu nanso wo mo samra court biu eho na wo mo ebetwetwe asem no ehunu baabi asusande brode hono efa pa na wie na wo mo bobodin bi se dwanamo wo ka ho na one third suspect a eno so ye mo che se bra na wo mo bo abamu ano won de ekura na se wo ye patafo enti wo ye patafo a wodi aba na nso ni nyina no ehwemu koso sabre Benedict apia ene Bilal Mohammed de ya hye se wo mo betimi akofie ye de 10,000 Ghana cedi ato ntiri so na mom ofuoso de to so dadu nanso wo mo nsamra court
Abusia nyina ye nimsem se Grossaga Dwuma Chronometer Civil and Local Development Staff Association of Ghana. When mu kire mu se wo mu sika entika mu bi ene wonwa na binti wasim panifo de ma wonu nti wo mu ka kire wo mu ade hye se emu obia enkwa ne nnwuma so na mom wo mu tintesu kwakwa de a panifo ye wo hanom ana eye National Labour Commission NLC adwuma pie dwa wonu mu kire se wo mu toto sra Grossaga panifo ada ese wo mu kwali off wo mu strike no na kire se wamo ento sukwa wanamo tie no wamo twachire na wamo ni NLC adwuma kwani metenase na de wose wamo ka bia sansan panisi asem bia ne wanmu a yede akuma na se doma machine twetwamu na wamo nka emfiri wo enso sade wanamo yese enka enrada na wano bekwa kwahia na wamo adi nkomo no wamo kire mu se ebra NLC mpanimfo kwatenase no Grossaga mpanimfo ya make wanam absent na chese wanam ama opania watwetwere edema National Labour Commission Dr. Bernice Welbeck mami and SOMPA Kaseye ekasai. We expected them to come, but they didn't come. As I entered the employer, that is government, and he was accompanied by officials of the Fair Wages and Salaries Commission. You know that in the first letter that we wrote to them, we asked them to appear. First, to rescind the decision. That was on the 5th of March. So today, because they didn't appear, now the declaration has been made that the action that they asked to call it off immediately and appear next week, Wednesday. Once you've been summoned, you have to come. And if you have resolved, then you come and announce it. Mamia wakasa ye Dr. Bernice Welbeck wono ene churchre edema National Labour Commission NLC adwuma kono ene wachire mu se said ye wanom anyina ekwa adwenben krom ese Grossaga womo ene womo nhia na womo ninkita ho enrada na ka bibia enkoyi a womo ama no womo atwe ahye Nyakopon adom abusumi ya ne de toso edunwotwe wonom hye anim so ombeba na de ade da no wonom nyina de ato yetu yede wo mo akopie mu ewo gbanyiri ya eno no ewo mentifidu mantem sanse wo manya no entiye ese communities ahodo beye mienu briefufuo ena faithfulani communities no wo masan e de aboani ewo empotam ho a enya semkuma kra na wo se we no eye prosi nyina rempim asiedu IGP ena wo sanction sese de nomasifa ekono de etese bambofo no dodo no ayede wo mo ekogbanyiri ho na wo mtimi kohwe se bambo ho nsem no ebetimi agina brane na enkrata ya wo mo de ba ye ya wo mo kire se IGP ena sanction ye no ASP Richard Osei yawo wono ena ede ne nsa etintim ase wabra IGP ede ne directive no ebaye na womu ekire mu se saa empotem hono nansemu entemu ena menteme ho ase bi saa sore ye ewo communities ahodo bi mu bomu ni misa akwakoda se na nkrofo bi ebufuo no enya nkoda ye ene se enura yenka bi nhemu a nkrofo foforo asan apagya wo hono so wo ho na asesa mentifin do mantem hono mankasa no womu ekire mu se enya de a wo mbetena se ayenhwe han se bambofo se omanfo no enye de wo mo pe enti yakasa yi Savannah Regional Police Command no wo ma hye omanfo ye wo empotem wo nyina so obi ama na koma emra fom se ebia de asie yi ena yesuro na mompe ba bi maye wo mo se bambofo no wo mo eye wo madwuma yi ehwe se bibia ebetimi atoto na akwan mu na obia ebenya na somdwe ewo gbanyiri honom na wo mo nam saa enkrata yi so ka kire wo manfo nyina se wonam area ho na hu nkrofo bia wo musu ni omo ban no won hye da hunu ba bia wo mu free wo hwe na se eye suspicious a obi kita nkrantie akuma ade bia etimi di pre obi ema ne yie na se obetimi ayi bambofo asotire ntamu a won be sresa sa information fa koma police fo no se de be ya won betimi atu ehu anamon bambofo se asemi nyama na wie de won be koso amamrantie no awo ho kopim se eho nyina ebeta din na asumdwie atimi aye adwuma ewo sampotem ho awusua edumie kase ebo sompa fie die no endpoint aso asene eno ene yede bre no ye kase ebo da ntamu na yede bre na busua ma yenwura asoye hwe yensase ajapade ewom ene emu agudi ahodo wono maboboa no so afo abade akire a wo hwe ho yewura Yusuf Sulemana na wabo asem bi so chese abana timi atwa ntomasi ne kokko enya kokoduro pa se etoda entawantawa bi ewo abayensa asene ho so hwe akodi asumasi nsem bentinsem wayewele kura de amane fiefo na akwaya manso na fe etwetwere aban no ene ne timamufo ebo no wono de hyehyɛ papa bi agu apono so a ho nso research ne ye adwuma se de beye na timamufo gidi a wo mo wo ewo
ensase ehon krata sam ne kwa befa so abekwa akodi obi nsam empo ne brebe so ne yedan ma obi foforo no ebetimi awie mudie no yewra Yusuf Sulemana wone yensa ntwerofo enya adaji edi nkomo se ne wocha se form 5 no kura no wo mo reverse na form 5 ban school mudie no ana enkrata so yentimra. It is also important to reiterate that temporary suspension of services of the Lands Commission's activities relating to the leasing, processing, and regularization of public land has now been lifted by the Minister of Lands and Natural Resources. All services have resumed with immediate effect. However, these services will be carried out strictly in accordance with the new reforms and procedures introduced by the Ministry to ensure transparency, accountability, and also ensure value for money for the sale of public land to Ghanaians. Under this new framework, a minimum of 70% of the assessed market value of public land will be paid upfront as a premium. The remaining 30% will be structured over the tenure of the lease as ground rent. This reform is intended to promote value for money, enhance revenue generation for the state, and ensure that public lands are allocated in a manner consistent with national economic interests. Yewra Suleiman Yusuf waswafo body echira wo hwensa se agudi ahodo obo ade de adom yen ne ne bobre ohonsenso yewra Emmanuel Makofi bua wono ene teneto a abusia wasasem na mu no ebra ononyamfo Sulemana Yusuf de tudwa wo kire mu se bese aha nwotwe aban sase a wonom ajeje ho krata de wose won review wamo a review no wade etu edwa a kire mu se empanifo kane no na womo ehwe ensase ene obo ade bobra ho nsam so a kane no no ononyamfo Samuel Abu Jinapo wono ana na etua no wo ka kire ne se wonom emfa nkratasam ene bibia from 2017 de ekomo nyina no de pie mu de baye efiri 2017 aba besi 2024 no womo fa ni nyina emeto badwasrede enumu ene ononyamfo Samuel Abu Jinapo se wate na bibia so ebekoyi a ono SOMPA kase edi mu nkomo se. Everything to do with the public lands of our country, as I've always maintained, should be transparent, should be open and clearly. And so such disclosure or publication are fully welcomed. And the lifting of there's nothing to hide. We publish everything. We went into just says we didn't go to do anything for our personal benefit. So they can publish it. But I think also it's important for us to point out it's becoming too much talk now. I mean, 1 year, 3 months into the administration, enough of the talking. If they have anything, which is put out in the public domain, they should do so. And the administration of our lands in Ghana is a major thing. It's big. So if anybody has done anything untoward, they should. Dear Barbara Honsam, so a woman, and for Samuel Abu Jinapo, and watch a mono say, and penning for Adriaco Benkrum. Now, a was a bind sassy, one more, a pesa, one munyasu to me. And did you maybe any dear Ora Yusuf Sulemana, H. Muse? Wamo den krata semu nyina egwa kwamu de was wamo review no na 2017 ebesi 2014 wamo so afamu dia wonmo ye no wamo fa ni nyina emeda badwasrede na wamo hu ne pomasibre papa no eno nyafo Samuel Abu Jinapo nso a kire mu se wate wone ni mpanimfo ebeye ne sa pepepe abusuafo ye kai mo se kaseboyi eye live and clear ewo SOMPA TV no eso enti wo ba ho no mu a nia ye koso nyina no betimi anya bi na wahye ye to so ewo ensemfoforo emu Kani Chief of Defense Staff Brigadier General Retired Joseph Nuno Mensa na wode adesrede bi ato Ghana aban animu senke be ya aban no emanani enko kuayo atena ye ho no wo mo entretre akwanya nipa betimi enya no wo mo do wo ho ahye kuayo adwumanimu ne entia opanyi ekasa ensem ni se enra yete ha ena soafo a wo hwe afisem so Muntaka Muhammad Mubarak ebe friends entrofo be biebie niema ni so fa nipa empempem be 500,000 ni akira wo mo eto forms so se wo mo pese ye fa wo mo e wo bambo adwumakuo ahodo a ewo mai emu enko wiase nipa dodo a eto forms no minister se wo pese Ghana fo nyina enya ne wo mo ho ntiase se aban ni ewo adwuma de manipa empemu numu pe 5,000 and yes na 5,000 na denti na ban na nkasa so no wo mo limited forms na wo mo airton no na yes nipa na eto a wonim se e bia form 6,000 e wo monten aban so obetimi ama 5,000 na ye wo mo a wo mo nhede ni vim ni akukuduro bia se adwuma no wo mbenya no wo mo apɛ wo mo ba bia tena
eno ena brigadier general retired echire mu se enipa pi wo hono mu a sa security services no enye se nipa no ne kon do nti no water forms na ko adwuma ni bi ni ho woni option bi ya senka e bi a option fufuro bi wo hono mu e hono kura na betimi aboa ama nipa no ne sika sam na sesera mu nsem atimi akonkan yankasa o hawo ya ye hunu enya de a nke ebe hu yenti no. Why not for something else apart from immigration and the armed forces? Why no other job? Is that the only job that you can do? When I retired when I was retired by the Remand government, I want to have a farm near Hachu and a farm like ordinary place. Leadership is by example. You don't let them in your land crusade if you go and farm with them. When I had a farm in Abuja, the farm is still there. And they want job, they want anything to do. But because you can't offer them anything, they join the police, they join the immigration, they join the armed forces. Abusia penyine ya yete se wakasa sesi ano woye kani chief of defense staff brigadier general retired Joseph Nuno Mensa. Ene ni nyina na fa bambo ho na afisa nso afo ene de asem bi to Ghana fo nyina ni mu se saade we ne kono enye okrokon national security fo ye wo mo afam de na nso wo ka ne plane e de a kire se enubone ne fa ene ne fa mroso ne emudwadie ni nyina no emabunu do daache a se koba se empane no to sanka ko wo mu de mu no eno na ehi ko ese no ne sa hunti if you see something say something se wo mo ye na afu ana wo bi ahye da fa no woton woti mpatam ho wunim tiampane mfo na so se de be ne betimi atwa aba hwe ano na ye daache no ye nya pomudempa. There can never be public safety if we do not have individual safety in our home, our neighborhood, that emanates into our community. So we all need to strive very hard. Yes, in terms of public safety, the government will do its best. We are deploying cameras on our streets. Today, if you look at Ghana, we have well over, 50,000 cameras across the country. Will that be enough if we do not create peace within our own home and our own community? That will be a difficulty. I know that drug menace is now becoming one of our biggest challenges. And the challenge of our community is lack of we coming together. Because I always say you have a community where some people just come, 20 of them, they will start. And then the larger community is watching. Meanwhile, you have young men in the community, more than 200 of them. All they do is lament. They don't come and sit down and say, what do we do about these few bad mans? What do we do about them? What do you do about them? Say a cocoa boy swati, oh, how about him? When say, Yachino Waha, Nebu say, quantifier, say Nebedru, and on a year Ramunta Kamubarak, so for her fisem so, triple M mine, was yen in Amwa, the intimate branches are Hawiano. Abusia yatso samono eso ewan semfo fromo na amanyo semua ene egusua yedewu ejina na yeko MPP wanom headquarters amane ni kiremu se wamo empanimfo ya owura Justin Frimpong akodua GFK etwetwe de ma wonom no wamo yensemtwefo enhiemu enam som yensemtweni na na opon checheku ejina ho na na opon ma hey mejoso mo yada se boyemu almost the same. Yo, Oba, what's menka? Anne, Metonka, what's what's media pa? Metonka. Yo, one more a press conference, and nay, one more fair and some trust for ya who could be. And some and one with the two jar. Many are made us say, and some people offer Ebi and a woody cambo ya, Udima ye tea for no. Now, short for penny at that MPP, Kono Ano, Yera Justin Frimpong Kodia, and our day to that we say. Omo fee eye omo omamuni nyina registration aseno efa etosu mienu ni a domo penso fi ase na ofa dikan no ohaw bi a omo fa mu eni sene dwumade no fi ase no omo sipa ekoye edifa wo mia nia bi na omo ni centrofo ebesi hu koso enne ewo matena kase mu ewo ya asalam down ensem no mu bi a omo di tu dwa no echiremu ewo bra eye constituency say a polling station for a quiet for fast from your registration any affair so no the obi person or banner babe choni ji edema MPP amanu phone so or how ketenkiti bi aya wo famu ansa
ɛna ebiem nso no sɛ ɛnɛ yɛwura Dr. Alhaji Muhammad Bawumia nim die mu no watumi aboa ama ɛnɛ ɔman no dwumadie bi a obɛdidi afa abɛfo antentan so no ɔmnya akwanya yɛ binti no ɔmo de ato do akyɛm sɛ ɛwo nyia sɛ kyenkyena akye a ɛwɔ sɛ wokɔ wo police station na afei wokɔ no akɔkɔtwerɛ wo din wobɛtumi atena bea te sɛ ɛnkran na bia wote baabi te sɛ bi asunyane a na woayɛ registration nanso wopɛ dibire bi anaasɛ wopɛ sɛ party no asi fa hu di a ɛwɔ sɛ wokɔ baabi bi a wofiri anaasɛ wote a ɛba se bi a abato wobɛtumi atoɔ ɛyɛ police station ɛhɔ ɛna wɔ sɛ wokɔ na afei yɛkɔkɔ bɛɛte wɔ na afei yɛsan so agye wo ato mu wɔde ato do akyɛm sɛ dwumadie yɛ ɔmu die yi ɔmo ama ho kwan akɔ akɔsi match bosome ne ndɛ to so yɛ aduasa baako ɛna ɔmo de sɛ dwumadie no nyinaa ɛde bɛbɛsisi soɔ ɔmo mfa ho sɛ woyɛ amenyokuo ne bi ba te sɛ bi a wɔde ɛyɛ dwemtireni a wɔda ndc amenyokuo no ano yɛwura ɛyɛ chairman ɛsɛdo nketea na ɔde ne yɛ mfa so ho kyerɛ sɛ sɛ ne yɛwura yi ɛtena sɛ no ho sɛ daabi amamuo a yɛwura John Dramani Mahama ɛbuo no ɛnsi gyina yɛsɛ no ɔno ne susu wɔhu ɛhan na ɔba bɛdwɔn ne ɛyɛ MPP amanyɔkuo no a ɛkwan wɔ hɔ ɛde ma no ɔmbɛbie kwan de ama no ɛmfa ho sɛ bi a wɔn nim ne sɛ ɔdi bere bi ɛwɔ amanyɔkuo foforɔ mu no wɔba a nhyehyɛeɛ ne sɛnea dwumadie no bɛsi paakɔ no ɛwɔ sɛ ɔsɔbmete ne ho ɛde hyɛ aseɛ wɔnam MPP ɛna afei nso no mamuni bi a ɔwɔ pɛpa pɛ sɛ ɔbɛtwerɛ ne din ɛde ma MPP amanyɔkuo no ɔpɛ sɛ wɔtwerɛ a wɔnya abotadeɛ na afei wɔntwɛn ɛmbere ɛkwan ne fɛ so sɛnea mpanimfoɔ de ɔmo nhyehyɛeɛ de ato kwan mu no wɔhwɛ no ani so pɛpɛɛpɛ na ɔmo wɔ gyidie paa sɛ ntɔ nkɔpem sɛ bosom wɔ awieyɛ ɔmo de nhyehyɛeɛ no nyinaa bɛsi gyinaeɛ no na ɔmo atumi anya mass members anaasɛ MPP ɛtitafoɔ a wɔn pɛ sɛ wɔn ba bɛ kɔdɔ ne MPP amanyɔkuo no na afei wɔn nso wɔn tumi bua nyɛ wɔn nkunimdie mfimfin mmienu ɛne aduonu nwɔtwe mama ne bɔ ɛti nana ɔpɔn kyekeku ɛyɛ nkran asalam down MPP atenaeɛ. nana ɔpɔn mɛ nkɔ asa gyina hɔ mi wasɛ mi sɛ baako ma wɔ ansa wɔte mi nka. mɛtɔ nka maame. wobɔ so sɛ mpanimfoɔ ɛkyerɛ mu sɛ beaeɛ a wɔn hyɛ wɔn membership registration no aseɛ no. Wamu facing some challenges bi. Wamu timi bubo miaya no. Ede di anam so wamu facing some challenges no. Wamu kyerɛ sɛ biae bi wɔ hɔ no ma na sɛ bi akuro bi wɔ hɔ no ma. Wamu no memene da ɛyɛ dɔ ɔmo de kɔ afuo mu paa. Enti ɛkɔba ne saa ɛwɔ sɛ ɔmo hwɛ na ɔmo pɛ ɛbiri bi na ɔmo de ba bɛhyɛ mu. Ɛno nti ɔmo bie saa mmeae no ɛde ama ɔmo esiada ne memene da. Anaasɛ memene da ɛne kɔsiada. Saa ana ɔmo ahyehyɛ no ɛne ɛwɔ nkɔpɔ bi nso wɔ no ma ɔmo timu sɛ ɔmo ni bere a ɔmo de bɛkɔ akɔtwerɛ ɔmo din ɛsan adwuma asɛm nti ɛno nso kreti beaeɛ bi te sɛ memene da ne kɔsiada a ɛno nso ɛba bɛka obi aboa nanso ɔmo hyɛ amanfoɔ nkuran sɛ sɛ wopɛ sɛ woboa no ɔyipɛ registration no mu bi yɛ register ɛma ɛto a wotua biribi atumi kɔ so nso deɛ a ɛneɛ ɔde bɛfa ɛyɛ ɔmo abɛɛfo ahomantentan no so anaasɛ wokɔ MPP ɔmo website wɔ nom no a wokɔ hɔ nom a ɛneɛ wɔn nhyehyɛe no nyinaa wɔ hɔ nom a ɛno ɛbɛtumi aboa wo na afei wɔatwerɛ din na afei wowɔ sika bi so anaasɛ monthly dues anaa ɛtoɔ bi a wotua de poa party no nso no woanya akwanya wɔ nso woatumi atua ne korakora mu no daban koraa na ɔmode ne nyinaa ɛbɛ awieyɛ na memeda ase ɔmo sɛ bosom yɛ wɔ na awieyɛ mu ne dɛ ɛtɔ so aduasa baako enti yɛhwɛ mu a yɛwɔ nawɔtwe mmiɛnsa ɛntamu nie a wɔmode saa nhyehyɛe wei nyinaa ɛde ɛbɛkɔ na awieyɛ mo ɛne adwuma nana ɔpɔn kyekyeku ebusua yɛ ne yɛnsɛm kyerɛni nana ɔpɔn kyekyeku ɛkɔtwetwe nkɔmmɔ ne nyinaa ɛwɔ ɛyɛ MPP amanyɔkuo no wanom akache wɔn head office ebutu nkran asalam dan hɔ ɛna wɔn kyerɛ mu sɛ nsɛmtwerɛfoɔ mmra na sɛdeɛ yɛnsɛm kyerɛni ɛde agu akwan mu ne te abregu so a ɛkɔ mu a wopɛ sɛ woyɛ MPP ni a wɔn se bra betro din na je kaade bibiye bɛkɔ anim pɛ yɛbɛbɔ din bi na wosu anya bi ɔde mu nsɛm asomye abusua yɛda so a egyina NPP amanyɔkuo no emu na deputy research kwankyerɛfoɔ wɔn kuro ya ɛyɛ economist yɛfrɛ no Dr. Kwesi Nyamebaafi na wɔde atodwa ya wɔkyerɛ mu sɛ baabi asɛsi ano nkokɔ nketenkete program no akwakoduro no ne yam hyehyɛ no de kyerɛ sɛ wanhwɛ a na ankwankonya nsunsuaso pa sɛdeɛ aban no wɔn pɛ so wɔn yɛ ne yɛbisa sɛ na doc we de ba ne sɛn na woka nkokɔ nketenkete ho asɛm na ɔsi onansen mu
aban beka sɛ wo matoto nneɛma siesie nneɛma ma ɔman Ghana yɛ sika sidi na ye di no na hoɔde ne baabi agyina no yɛ enso doctor kyerɛ mu sɛ saa CD appreciation ɛyɛ artificial na kyerɛ sɛ yɛnhyɛ da nhunu baabi a efire na wɔhwɛ prices ahodoɔ so a ɛba no a ɛkamea kɔ sɛ si ano nkokɔ force no kora no ne boa yɛ fo wɔ amansan adwa no so nti si yɛsɛ nkokɔ nketenkete yɛ de ba sɛ de yɛbɛyɛ Ghana yɛ nkokɔ no yɛbɛtumi edi ne nkɔkra ma no ne deɛ no na sɛ si ama no ne deɛ ne boɔ na yɛ fo ɛkyɛn local chicken na ne ɛdeɛn ɛna aban ɛpɛ so wɔka wɔde nsɛm wɔ nyina to dwa wabra no wɔne amakunadu ya wɔno no ɛtena adwam ɛwɔ adeɛ kyɛn bi adwumadie so SOMPA sunyan ɛna wɔde saa nsɛm yi ɛto dwa yɛntie bi. Let's assume say within just 2-3 months, and once I buy and say or more pompe dollar no good system to move far or more to good na reserve no more pompe guma. Now say no $1 by 10 Ghana cedis. Yan say in 3-4 months. Fia kokono will remain 40 Ghana cedis, but 40 Ghana cedis, say $1 10 Ghana cedis. Say no, all the kwama no more, all the $4 more $4 more. Now with that same $4, that means I go from the other cheaper. That means it's so to me to two. And say no, with the new exchange rate na artificial. So we between the ato akoko funu mi no free. Amanonia. Dia hena beto. Enya amanone dia na beto. Comparatively beto amanone dia no. So by the action of government to say omo try create an over appreciation of the currency. No? Now you are not boosting local production of poultry. And yet omo sunyane poultry farmers in here in Ghana no mobile beto. But obi wo score be prefer so beto every amanone because obenya more every amanone aba. Penyini ya yete ne nkan eye wo economist sanso ena wo ye kwankyerefo abedi ekira woda research ano ema NPP amanyoko no SOMPA sunyan ena wone akua nyako abronoma edi enkomo ya wo trotro ye akua nyako ne trotro to mane ye nemum eya makunadu ena na eti adwamu a wone doc edi sankomo yi enokre alaji be kwa na abro sanu mu a sunyan na market ho ena nkomoboy ekoso eno ye bono mantemu na abusua so wura mankra so a eno ya hafo ano south west mansin no mo e wa asante mantemu na se badwani o ho ye honorable Elvis o se mensa dapa se de be na timamufu e wo ho no wo mo benya pomuden pa ya adokotafo no kasa your health are concern no wo de no ho agim e de akande ahodo a ebeboa ma pomuden pa timi atodwa se wo mo bobo ne bo a 100,000 Ghana cedis etimeje nkwa e na honorable ede kokoma adehia won mo ho na eba ne saa no yewura ahama wo ka asemi bi eto so Osman ya ni yana se Asiano Biana so directives ya annual performance review I assess ana se hwe to maybe amudi na fimuni na se bi maybe no esiko to maybe ya se na honorable MPS mane Osman ni se obon ho mabin atoto enema de bia ibusua ala di pardon after the and so explain me so ya fama em present and fama district director of health na on se maybe so facilities I district na and to machines I do buy na ebu suction machines as ebu asabi amama di mo na ye care na se pese care di to ebu kan we mobilizers asabi ni anoma ebu asthma and also mo machine cylinders and also oxygen cylinders so we need for my every system any machine asabi say abefa our from person technology and home no person ya ebu to any machine I will be account was I no the enkonya asabi bra Facebook no so na behwe o TV no so eno na ewo ho no akade ahodo atimeje nkwa wa ya asabia ya ebi o kan cylinder nya de no anuane o de mo ne ya de mo obi mframa e wa ya asabia no na wo sa bobo obode aka ni nyina e de keka ho na panyina wo gina anamu na wogeye de ode ko ye Yewura Prosper ahama wono na ye special assistant edema NP Yewura se mensa dapa na Dr. Jerry Edwamankwa wono ene ye pani kwankyerefo a woda directorate na no woje ye no de wode to ebenezo rusu ansan ni mu ni
facilities ni bi o microscope here sa mo no na o microscope so Olympus original one pa nje no so e dey call health facilities na obi kan say ade ni here wa uhu a dey ti ha wonya na basa because ade no wa pa na da ko bi na me adom no wanya nti ba yere wo say wo be bo ho ban yi se ne be ya e be chama nyina ye ni say Africa na say Ghana for the maintenance culture nse da nya de pa but ye dey see yo say se ni ade ti nya ye na bre ya san we nya nti e be yere ye ho say ye be maintain no as soon as possible ye be dey especially microscope say ye be yere ye ho say ye de ho hyehyɛ ye ni me nyina ba toto ho se ni be ya bra no ehia service na ne ya service bi ho he say ya nti no de e say ka kire MP na say on kana comment ni say ye ba no ho bi wa na ye bi foforo de mo me nya me ya wo de amaye enkomoi Ebenezer usu ansa na adeshi a wonmo ahafo ano Southwest na hinkuro no ye mankra so asante mantemo wo de fa ne so a eduru sompa fie ye fra asante mantemo atiasimo ewo atoye mantemo na adeshi a wonom ewatakwa nsayem wamo efre yensem twereni akua twumasi ya wodi ne dwuma ewotakwa sompa ese wamra esanse abane ni wamu di agoro bi a wamo bonu sokora adeshi a wamo atakwa nsayem se eye ni na kapre kafon enkane anu nyina so na oponse nkane anu nyina so nyina no so light bill ne ba bonfrete wanu mutimi ntua wamo ye coastal se wamo na mo sei wamo ye warders ya wamo de nkane anu so nade no wamo se adwuma no amkwatena ho a wamo de wamo se sum wamo afno sa na ade asa wamo asode hairdressers kora de wamo se bobo ya wamo ba ya wahye ne ade ni nyina ne se wamo ntumi nya bi wamo nsam a wamo de to yensam twere ne anim akua twumasi anim eni yenim say electricity dey use world the adwuma ni mu in fact ya match resource to do rambo no o ye estimate rambo ama adwuma rambo na usuro because o share quality work obeya ama baro no na obehwe electricity obe use a o estimate no kwa na in fact I say wono woni discan no ho keke ana se scan na wo pe aye adwuma ba ntisa electricity in fact embebebre no na enye say na tie ba higher say enemri no ekwa ne sa ye besre no so hu ye mo every say the kan no Ghana for share ni mo to abama no enyo ne ehui lad beni ma yentimi nya adwuma last me wo ho no mo baaye ECG for baaye o mo be check me meter o mo se me de ka 31 million am say na de na me use na me de sa aka na because obi o ye cost okra no on tua sa aka no enti me ko office a me no mo ko check e o mo se still as aka na esa me de me tua enti no ayesa no o mo home ete esansa wo hye adwuma a wode nkane ane ye no a enya sabuo se na wase de bre no nanka oponse wo mutu yakora no kankane ani nyina so no mo ntimi fa ni wanu mutwuma eya adehia wo mo ewatakwa nsayem watoye mantem wo mo ne yensem twereni akua twumasi takwa sompa empress ene wo mo ne no edi nkomoyi abusua yedasoa ejina takwa empotem ho na lecturer ba ko ya wodi ne dwuma wo School of Petroleum University of Mines and Technology ya enono ewotakwa en wo bo amane se na nsemu omanfo etimpotem wo mu ahonidie hu nsem ne nkonkanti ama enya nsunsuaso bone ewo nsu a wo mo enom so ye kyese galamse ya asem ya ye kan empepi ye kankan agise bi ato na wo no nsu wo nya bi nnum se de anopa ne ye bo mamane se obu ho no mo asahye wota bie ena wotwitwagu ade mu na wo be ye aduane a wo de aye enti wo no se sa ade we na wo de ye aduane ne de bia ne bags no wo beto ne mpempem edi egu ho na Dr. Techi Botwe ene ye ka ne ho asemi wo se galamse ne de ya sensu nsu afei wo share river banks ne nsuo no ano ho ne ade no manfo so hyepeti yi enu anu wo ye ho nti ama ensuo papa wotakwa ho no de aye den pa aya discharges bebre edigu yesuo mu na no aya ko ye hwehwemu ko bonsa ensuo no ho a eno ne the major surface water ewo ye mpatamu ha se na ye bonsa treatment plant ne rely so for ensuo okọ ensuo na no apart from ye galamsey djumadi a wodi wo ho no ye timamufuo no so wo niam bi a wo ye no embo abekọ ne etubola de agu ho obekọ no obi edificate edi agu ho ne ne ekeka ho sa nyema we nyina no editorate yensuo no sene the quality no etie enti yen nipa ye nyumadi a ye di every be anthropogenic activities activities of man nye ye tubola ye fengu ye obekọ obi na bebi a ne septic tank ewo na all this charge ensure a free septic tank nim no the gu insutinimu
enwachi na doctor etufu sese de no masifa ye no wote empotem bi ete sa anya kura no bosome miensa bia ese wutimi kwa ya sabia na empenifo ehwehwehwehwe ye test ahodo labs na wo mohwese wapomden ho nsem no ejina yi ana aka ne papa mu a ohwe World Health Organization 175 yensuo ho ne ekeka ho ka efie bia wonsuo bia a wo yusu no akire so abosome miensa bia no esese o testing nsuo no se ne edu ba bia wo nipa bia do ko wo mekoya mu nipa bia check up ya hwehwe o mogya mu ne ekeka ho no yensuo no so esese yetumi eyemu hwehwemu at least ya hwehwe kra ne efra bibi physical parameters pH no turbidity no ene ne ekeka ho no Abusuya penyine ya yete se wakasai woye lecturer ewo School of Petroleum University of Mines and Technology Dr. Techi Boche wone nana owa hine champon sompata kwa ena edi enkomoi ewo 101.1 eso legend no abusuya ene ye free takwa ma yemma ne ho na yensi doma hinkro mane masase paso ehon so medu wura masu edumasa hene owa masu wono ene ankobe edumasa hene nana twrebu akodua ne din na nana aka asem bra na Islamic Primary School ewo amasu afa ho no wo mu ye renovation empia dama wo mu wie ya na wo mu dana ma no ase ajabo na nana de beto so se aban abakọ nanso onabo jonjuja akobobo na baso pa won ne chine ya aban se wo mu eye listening government a ade no wo mu kan ya na wo mati na de wo maye no woni bibia aka na mom sei no wo ka kire yensa ntwerofo kwaku wensa abrampa se kan pi anchechemu bia nim o ma ye dia se de na MC o kasa se ababo kwan no ye beye no mesremu ani die kwan so hwe na monye ne sa amaye na agenda 11 na aban di sika ewura mu ninji ni se firi kokwa dwuma manu botom ninji ni se na efiri aban bia ho eye Ghana na ya dia ninti yesremu se mo bom pempe na mu wura dan ni ma sika aban na to agum no mo ma ne ye kwa ewie na mrasa badwani a wakokọ ya saa ye die ewie na nade asemi bi to so no ona bojere di ja kedere die ka Islamic bibie enene nyima ne yema medin sa kan nyina ne ya kyere pa tela na ya buani agusu a na nka osei ba mia be hu babia ewo because danu ambae ansa na me yese dabi ye be ye no ni hu se ya no tie ni mbae ni akwakodu no ama makoba Islamic bibie enene nyima ne ya so busua di at least obanya hom kakakra na school na wo ko no wo kokora na akoye se ya sumu fidi ni bi chuku ndo bibie be tumasi eni a woti ye doma santra mra se badwani a honorable John Kwame Adujake na sankomoyi amasu ene wokobo no abusuya ye kai wo se kaseboyi efri SOMPA 106.5 FM Accra assign nam ya affiliate ahodo no nyina mu SOMPA TV ye daso ya wo hye ensem ne bi e wo hono yemfa seda no ema endpoint homeopathy clinic Dr. ADWOA ASARE kancho se ye infertility a wo ho asem ena akwakoye boachi bidin se ye prostate netete bema me patrofa bra na kache no wonye ho adwuma emfa mawo se ye entini wo kidney no liver no na ho aba asem a ne nyina doctor eye ho adwuma physiotherapy ene massaging edino eye ba kope endpoint homeopathy clinic shell signboard e was Spinters kwan no so enkran hanom sei eho ena doctor wo saranso ena ukopie mu e wo kro no mabo hia ya eno no ewo kumase a eho nso doctor eye adwuma e wo 0244867068 0244867068 and 0274234321 na wone no eni enkomo time heba mesha me chose say ye etri din kwa na etete wo na wa ye test ni bi no hu say eye malaria edura esese ukọ pharmacy ana heba shop bi e ben wona ukoto no eye time heba mesha time no enye etri din kwa se honam ya obo ho no made bi obesori no complaining because adwuma na wo ye na edin enti wanya wo hu adura de bia be hu se chese adwuma no kra unni ahu keka bia na wo de yakọ enti se eye body pain se wenu ato aduane bia na okon a eduro no eye time herbal mixture bia tuntu onro bia obenya bi ato ewo honum 0244 417 669
417-669 ensuo ya yagye atomudi afa mfidie mu asonsonso eyi nkekawa bi afiri mu a wonom a se malaria na se bi a cholera diarrhea ene riafo ni nyina na enya de a won ba bebo opunu mu eye kasa natural mineral water ye wo sachet de ye wo bottle mu de ene ye wo dispenser gallons side DCC efie ye DCC offices any corporate environment enti mu pe bi ato a eye Kasaloma Ventures for na akofa ensuo we aba edwama so Taifa enkran back hospital no echi hodo mo eho ena ubehunu wo mo no wagye kasa natural mineral water no ebi se ebi a wo akira wo frɛ number ya mede betu dwa na wo mbetimi de nsuo ni bi egu ehyen mu na wo ma be deliver e de ama wo kama eye 0206 469430 0206 469430 and 0303 965780 nyumakoi adaroma ye dane ye hu anibo tetamienu pe ye ba ye do beko amanone. TV Emma Akatuapa. True. Sompa TV ma Akatuapa. Abusua ye kowie kase no e wa amanone. Na amanone sesei bofo a abribia kase bodi ne din wo mu no anya America eye Iran. Anya Iran na Israel de ne dia ba befam. Sesei petrol bo no ahuri aduru barrel ba kono $100 per barrel. Na we na America mampani Donald Trump ene se enema yi kwaso ya kasa hwa petrol bo be kwasoro no waboya no ho ba se petrol bo be ba fom kura sense de na nka bo no wo fom a yesi ehunu no no na woni se wo kasa asemi nyina no ama be se aduasa mienu bi a wo mo nso edi fanwo ehu dwadie pa aba no ho ba se be na edwom ebetimi ago na enkyere ka ahodo a ebetimi akyere aka amanfo ko mu ntino wo mu gya fanwo no bi amanaba na ne se ebe ne yesi ye hu ba bia topa ye ne bi efiri se sie ama no gusue no ense ye kura o akanship be de wo ho ama sabre ne nyina egyadem tututututu ye betimi ama petrol no ho ayeden topa ye nso no ayate se de wo tobo se nya twifom asate bi e bekoso na aforo soro nso to e beba from Kuwait for still wo ho aka Dubai ye keka ne atete afa ho no afa Lebanon de ne asa akoto wo de nipa mpempem na ekọ ensedo na so ni nyina mu no ye ne ada so edidi akire die efra to bia so mpa kase ene ye bokosi ase ye betumi adomo asuko ede amawo abusia amanone ensemi so na yegina na ewie premto brekase bo ye de besom wo SOMPA 106.5 FM akra na ekofa ya affiliate ahodo SOMPA Kumase ayikofo FB Kumase hono ma SOMPA takra de techiman sunyan enkranze na fe domano ye de nyina esi hanom se Kingdom 4 FB ewo 106.1 mankesim ena fe doma 100.7 FM wom so FB Kanesh Urban Radio ye da wamase se wom so bi emu ewie ema obia etuminya ensem ni bi etie ye na de de bae no na de di mu akote ni bi ene se ensuo ato enra ama asore dan mienu bi ye no no ewo oboase krom ene o manfo adan bi eso pepa ama dodo no a wo mu nya ba bia wo mu de wo mu ti ebeto enkwanhie si wo boshan ya de obubu mowerɛ kai akwakotwi afa ne so eno nso ya de brew obra kire senior high school ni Suez busu fo nso asem no court ahye se wo mo nkomra court ofoso de to so dadu enenso nenso wo de ben 100,000 Ghana cedis ena ato ntire so ne yakwa ama no ne a ehon nso topa ye ne bia san atoto akwakogu petra wo mo ede ba ma edwom eso atiemu awie wakenkamfo no triple my ajapi APAM DADAA mene me women Abena Bedu Adepa Kofi enafe ADWOA ASARE yadamu nyina ase amamumu enitie enafe enehye